Say a name medi and Nadia blessing a copy. Sans a movie bida. And there yet the Asante Mangan Casa Abba Europe. Once a man when I'm high. Good. Now, a vessel, yes, dears. I don't fool young coupon and there and you find so that I was. Near young Yadia AFA. If you are Kumamuton, the Nasikasi Drema. Say, maybe a train or beer. Now, are they all born a whole bank share no so? Now, would any be dear or money? Now, when say a radi wouldn't be as you would in any money. In a Frisian Numa, a tremmy, what the one Abatum or man say, yea, him or Switzerland could be. And next, a radi Yarada was say, when you're young, and you're dear anywhere. Now, what the Wabawa I ye will come away so. Now, say you need to say to me. Now, on manga, na funina, young Asia, and Yabusia, a sorry, near can say Yehovah, Yadawasi. Yadawasi, my quaint to Mobruhua. What the dome yahim for Wofia Manga and Nelson. Abekayensa. Yansia you will crowd hands already. Would you appear a baby to be yes? A year de Casimai. Na near can say Yehovah, Yadawasi. Ye told you medi as a once. Your Bible said ye be your head Pierre. A radi and shoulding any munyam. Buayen. Na every fair. Not ye ria, yankasi you. Yet was chance no erade would ye may be or compass. Yen me saw by ye na broso, never yet to quaw. Ane akasa would media city. Yehovah, yes, you are no quan. Ye in my yen, or Chinano Pansu yesia, and in Asiani Cabia the amount. They are boarding a many penny who said, na ye win, a you will sign me, Juma. That I was sick, or Doba Yesu Christo dim, Yabompai. Amen. Sabo nyabi shraw. Minim say na wa ba ha wa dia wa ofia a o hwe o man onye shraw. Ya ye shraw. Asante kotoko. Asante kotoko. Asante kotoko. Asem ene de bere ma sorry. Me sorry. Nana Akyaa Oyiakwan so for so why free nana nam say ahini no adware nana nikra gan na mampanyini anamsiani Empanifo a yato yensa efremo Asantman Europe your president otitreni nanatufo nananom mijina monem adishe jina medamwase en wanyamo a modi ahye ya hema nana Oyiakwan ama bi aswen nananom a yeso yetwe ahia ha Drew amanfo so a ya Akyaa nom Europe ya keka ye nyina ye ho bom no aha ene bi wie peye aha ene bi dua Europe edua na Akyaa Oyiakwan wo che Europe nkabomo dako edinisi so ade chenye ene ka nyina ye ho bom na ene gisem ene represent ni se ke chiri awaba Ure moi, yes, the European a shower, sir. Ye get Diana Awaha, Negusu and Su. A wua Yebisa. And the Yebisa was a European, a wuana.
Yeye Nana Akyaa Oyiakwan ne modern ba wabɔ ɛwɔ man mu wabɔ ɛwɔ Europe man mu ɛna nne yehu de yehu wanye pɛsɛmi nkumenya yɛde dwumadie no hyɛ ne nsa ɔsɛ me so na mesrɛ ma de hyia mo pigya a mesɛ mo so mo nie ni mu na mo mmoa ne nkɔ so ɛna oyi ne papa gye ɛde ne ma Europe man nyina na ɔbɛda Europe ne nyina ano ɛburu mfie na dwuma pa wɔne ne manfo ɛyɛɛyɛ ɛna nnɛ Europe ayɛ kesise yɛka yɛ ho bɔ mu na yɛyɛ eku ahodoɔ ɛwɔtwe ɛna mekan yɛwɔ no ɛmɔ ho ɛte sɛ eku yɛ nipa ɛyɛ ɔmo bɔne ba ɔmo bɔɔyɛ ɛna ama yɛ ho ne ho tana mo wayɛ adeɛ ɔba so abɛdwuma ma yɛ ɔbɛgye ɔba wa ama ɔno nko a ɔno so ɛfrɛ dɔm ɛka ne ho ɛma ɔmo bɛboa yɛ ebi ne Nana Bonsu ehwɛ ebabi a yɛka asɛm akɛse a Nana Bonsu wɔ hɔ enua ba Sapon ɔno so ɛbɔ ne ho mmɔden na mohwɛ ɛsoro hɔ a mo sɛ lawyer baako ɛte hɔ Pentecost elder baako te hɔ saa ɔpanyin wɔtutu ne ntɛm agu so ɔno so yɛwɔ basonko baako wɔ hɔ a sɛ wano fom anaasɛ wanhunu wasɛm ka yi a ɔmo ne tenetene wɔ sa so twe wɔ ha ɔmo ne wɔn ɛda no lawyer pia mo na ma ho so deɛ meka nyinaa meka deɛ abɔ na n'akyi Oyiakwan aba so sɛ ɔboayɛ ɛma na de hyɛ ɛbɛsom Asantema Europe ɛma Asantema Europe ɛbɛyɛ Asantema Europe sabra meka sɛ yɛwura ade yɛtom brɛkopɛ na akɔ no ne nyinaa ɛnnɛ wagu so ma na dusi a metwa m'ani abɛhwɛ hɔ na megyina na nanom nyinaa ɛnna mu adaw ase sɛ mo ne yɔ na wayɛ adeɛ sɛnɛ yɛabɛ mɛsrɛ mo sɛ mo nyinaa yɛmmoa wɔ mo na mfie no ma ɔmo die no ɛnwie pɛyɛ yɛbɛduru baabi deɛ ɔmo ayɛ yɛ sika ɛna yɛyɛ mo nyinaa mo mmoa mo bɛhu ne mfo nyine bi wɔamfa bi ankɔ fie a na waha ho paa na wahema no so obɛgyina ne mu no wohu n'anim a wɔana bɛyi sika no nti wadaworo ma mo mɛyɛ nyinaa mmoa na ne fɛ na mede masɛm no nyinaa ɛbɛ wie no na ɛkyɛ Oyiakwan ahoɔfɛ sika na adware wo saa no na ɛhema yɛni hwee ka deɛ ɛka no sɛ Musa pia na mabaha na mabɛhyɛ Asantema Switzerland animonyam nti no ɔpɛ sɛ ɔka bibi ketewa bi ɛde hyɛ yɛn nyinaa nkran na yɛn nyinaa hu sɛ na n'akyaa efie no mu awadi ɛnyɛ adeketewa deɛ akɔmu ɛne deɛ ɛtimi ayɛ nhyira mmerɛ a yɛfrɛ yɛadeɛ nyinaa owura Patrick Opoko a wɔbɛ fansɛmbɔ Asante Kotoko okuma pembeba Asante Kotoko okuma pembeba yɛda anuanom ne adɔfo nyinaa ahyia mu yɛda mo nyinaa ase na nokora ne nyame ni deɛ yɛyɛ ɛfɛ deɛ yɛyɛ ɛyɛ anisɔ na deɛ yɛyɛ so ɛyɛ Bible ɛno nti ɛnyɛ ade asa bi prɛduasa na nanom akɔtɛ baabi ɛna wɔyɛ ɛsiane sɛ Israel mamu mmerɛ Saul bɛdi adeɛ no ofiri hɔ no David bɛdi adeɛ no ofiri hɔ ne ba Solomon bɛdi adeɛ ofiri hɔ Solomon bɛdi adeɛ ofiri hɔ no ne ba Adija bɛdi adeɛ Adija firi hɔ no ne ba Asa bɛdi adeɛ ɛno nti ahenni na atoatoa so a bɛduru menu mmienu ɛnɛ ɛno nti na yɛma ɛyɛ ahemfo efiri akyirikyiri ne bɛnkyɛ nyinaa yɛma mo akɔaba na yɛde nkyia kɛseɛ so ɛde ma mo nyinaa mmerɛ a yɛ Nana Adwoa odi kan ne mfie num yi yɛdi ɛyɛ ɛho afahyɛ nokore ne ɛyɛ manigye ɛyɛ ma ahohoahoa sɛ yɛ president ɛyɛ Nana Owusu Daako aworo ne mpaboa ɛde ahyɛ me ɛnɛ numre yi bibi nti wantimi ɛne yɛn ɛne afahyɛ no na ɛyɛ ma ahohoahoa bio na pɛsɛ me ne wo ɛkyɛ ɛyɛ mpuntuo ɛne nkɔsoɔ ɛne anisuadeɛ hunu Asantema Switzerland
esi yeni so yedi kan yekuo yi enye asantefo nko a nemom eye ekuo a baby a wofiri bia wo Ghana wo edo wo ahofama and asanteman and asanteniama eye ofiri bia utimi eye den ekaya eno ntino asanteman Switzerland eye ekuo a to nsafre asantefo nyina na de dikan na eye manije eye na hoahoa ase enei eye ya de nyina na Kuoba JC board chairman odin animunyam ene na hofe every Switzerland ton abeka ye ho ewo eye Finland abeka ye ho ewo eye Switzerland mema munyina akwaba ewo eye adofo aye to nsafre mu firi chichiri ene benche nyina enamfo aye to nsafre mu nyina no mema munyina akwaba se ma beka ye asanteman Switzerland eye ye ka ye hu bomu eye bosumi a etoso enson ewe da etoso dunan ewo afin pimienu enson ena ye ka ye hu ebomu na ejisuade hunu ene se ye bema asante amane ne amamre a ye mu bebre no ye refi no ye beka ka ye hu enunti ena eye asanteman Switzerland ebai na nukreni asanteman Switzerland asumudria mapa ene se de ekuo no atintim no ni nyina se ye beda eye nana oba hema nana Adwoa Akyaa Oyiakwan a odikan wono ena de biara da okayen ehye oboye chidom ye were ahodo mpo no anana achichi ye were nukreni waye batan a nukreni ayesa bokọ batan no ne manyina no oka wonfua na ono ena waye se strong tower ota ekuo nachi ema ekuo ekodedim na nananya amane ne amamre nko na nana ye na nisu ade hunu na mom se emba adie emba enkoso ene embofra so yedie ene mofra nkoso ene mofra ya wo ha ewo se wo hunu amane ne amamre na emom ye kasa no so wo sua no ni nyina da nana akoma so a wo di hu dwuma watu hu na mokra dada ewo Ghana ene eye Switzerland ha ogusu a oboabo amofra na no sede be ya esi amamre ye ntontwene sede be ya ye nyina ye ma ye wo ha no obehunu amane ne amamre asanteman Switzerland enye amane nko a nemo ye de suade hunu ba ko no se be ma mpuntuo aye den aba eye oman Ghana mu eno ntino se ye gidi se ye wo eye abrochire hei ye wo eye asodi da ye so ye wo ho so akande se ye betimi ayibi na ye de aboa ye man Ghana mu eno ntino ene anumre de ye de puntu na sa discussion be badia no kuno se ye de koboa oman Ghana eno nti fa ohu hyem na osu yibi na amane ye koye no woso no aboa ampuntu a yaye ne dada enkoso enwuma a yaye ne dada ebo eye Ghana memu ebi ne Tamale government hospital yakoye won moa bebri anso a ye free Tamale government hospital and ye call eye Krobodumase Atua hospital hoso yakoye adoye empo enei wokọ ho a eye emema baby a woda emema ward no yaji atu ye ho so a ho ye kokọ siesie ho ene ade eye Krobodumase ni nyina ne nana Akyaa Oyiakwan na ni suade hunu ene ne modemba a one ye edetia no kureni ye kosua ye gusua esre eye Ghana fo a wa ha se won kosua fa ye ho ebedom eye asanteman na de ye bia no oso do ho
abegyu ebi sa asanteman ebetintim na asanteman agina ne naso a na ye na nacha Oyiakwan eye na niso ade hunu ene eye botaya ode asi na niso na mom ye gidi ye mapase sa nka bom ye ye de ho abom yi ebetena ho da enye se na na di ne fie num achi no na afei no ekuo yi begija de mom ebetena ho da me de masam ade ba wieye Mr. Nananom eye marima ne mama mo hiem ha se wan so da biara da ye beto nsa afre mo na mamonyi mu na mo ye besre se da biara da ye to nsa afre mo a mo fa moni monyam ebeta ye chise ye da mase ewo eye momoa ene eye moni monyam a mo dia beta ye chi eye asantema edamase bebre wo mahofama a monya ama ekuei ebio so no besan eda eye ye president a oda eye oda Europe ano eye na natufo medamase bebre se ono so ode nani monyam abeta ye chi enne nwumre asantema Europe ya damase bebre na ye nisu ade ehunu ne na chan nisu ade ehunu bio ne se ye bekoso a ne ye de ho abom na ya ye eye bushia baako ne ya ye nipadua baako se de be ya asanteman ebefa ne ntoma pa efra na no ye damase long live Asanteman Union, long live Asanteman Europe. Nana no manu ato piao. Bonsema lawyer. Your papa and Dano. Now make out say Nigerian so a canon over her and your presenting Edda and so Church of Pentecost or not so Edda and so our her or ne Napamfo. You make out say Nanakra and so representing Ghana Embassy. Nanakra so ewa or also Bonsema Nanakra my Ghana Embassy for a cinema and so ewa. Now make out say your goddamn way and for and so representing life almost so ewa. Na meka na majawai agu so ewa agu na fi o president Nurudini Mr. Nurudini Bonsema Mr. Nuru my Mr. Nuru and our Mr. Nuru and our papas no go so bra Mr. say hana say idin ebreniti idin na mame na enso na meka say also for sechi enso ewa rebesechi mo kwa papa wona oyire anyame anom mo kwa ba na afi dodona akano yo sister Sheila and so Sheila Belani so our gadangwe many can put in dada say na yes fan say Mr. Daniel oh boy me dem friend Daniel my nyame Sheila brother ni yo ko man so F4 and so o president so our chese ekuyo me kan be jawan Ghana for there me ka say obia ekubia ewo habia sabre yina yede no nyam ebetai edumadi echi asanteman na eya de na so Ghana for na eye enti Ghana ekubia ewo habia ebi ewo ha sabre yina yede no nyam ebetai edumadi no echi jo abusia for mama mre ne kasa yinim se edumadi no enti an yaba yenche ho ne ebefre yenua be ma ye youth activist bua ama ebebua man kra ya wo mo ha no ya kire wo mo ya mamre ene ya mane se wo nya scholarship ndi ada eniema bia da chi bi ebebua ye ma wo mo ha no eno nti ye befre Osai advisor to the Buddha's president sa papa yen sheda enche ho ye friend Mr. Galipo ono so be my small speech kakra bi oyen sheda enche amaso my name is Galipo. I'm 23 years old. I'm original from Ivory Coast. I was invited from the pre-mother to be here. It's really a big honor for me to be here to speak to y'all. I have created 2 associations. One for former foster children, because I'm a former foster child myself. I grew up in 18 different homes, from 3 to 18.
And then I created an association for former foster children. So I do a lot of politicians as well. I was able to change a law in my canton in Basel-Stadt. I also have launched a lot of initiatives in a lot of cantons, like Zurich as well, as 15 initiatives in 13 different cantons and 5 initiatives in the Nationalrat in Bern. I created a second association for African children in Switzerland to help them with their education. The aim is to bring our proud African children to big companies like Roche, like Novartis, and other big companies. So I have a team of about 63 students and people who have already graduated, and all of them, 80% of them are Africans. So we have doctors, we have lawyers, and all of them want to help the youth to go to have bigger dreams, to be lawyers, to be doctors, to become doctors, to work for Roche, to work for UBS, to work for the big companies. So the new generation of African will be in big positions where we can also help our family, of course. But my dream, of course, is also help Africa as a whole, because Africa is a continent with a lot of resource. We have a lot of smart people there. We have the youngest. We are the youngest continent. So I really believe in this continent, and I think that if we want to make a change in Africa, we have to start with the children. Thank you very much. Yo, I'm adorable. Say you the beba Adwoa FM kakra. Na ye nua kan say o se ne din de ye owurapo. Na wadi fie aduonu miensa pe 23. Na mom na nisu ade ehunu ofri ye kodivu amemu. Na nisu ade ehunu se mmofra ya wo ha na sabi mpraduasa ye kan o mo hye breshe. Abofra besua na bia na kwa duru so be ye adwuma UBS roche na ja yakofa broni kokko na oba no yakana hye. Eno no wafa si na ayen botaye adanse ade a wafa si na nusu se obehwe se mmofra sa ne yenka wonya na ono a kire se oye ne oye janka pa na awofu bebre be ye dum wotwe na ahwe no eno nti ono a se be oye brefo na ote ha eno nti sa anisuade ehunu a wafa ato na ne so no wa ma ba bi ote wo Basel-Stadt na wasesa mbra ne wo ho eno nti Ogusua no de aduru Zurika say obehwehwe say eye yahofo anamofra yawo ha no won so hyebre enka na mom ba make sure say won hyebre na akwa anim ba bia wo so mo eye adwuma no o makoma ko ye adwuma ba bia say o mo wura no o matima wura ana wo kire say no nkrofo no o mo ye adwuma no o mo ye ba aduasia emiensa 63 I be doctors, it be lawyers, it be woman for now. I'll say, Binu, you roach, young roach, baby, a roach, yeah, you know, a young ronia dinner, or see a horse will be Rahopa, this will be woman, and this a pay. I know I far turn a horse say, Sir, Biambiano, before Momano, any my dear, Nancy, I can't much abrasion. Much me a real hobby. I don't think I would tie on your sin and what can be also said. Ya be memo African. Affair yet at a few cry, no or won't say your war, and near my baby war, a year, ye be memo. I don't think you are far to the horse say, baby, near my punisher piano, Babon home what they say, Wabwa, a year, young baby memo Africa. My answer are fun and took me. Be my fan and to my part Africa. I don't know our ha na obesre say obia en kambom na ya ne nyadwe na wontimi fa ni so ade ehunu emra Switzerland ha mano ato piao my president, vice president, my vice president. Sorry, can I add a little thing? Or I forgot that I was also like nominated from the University of St. Gallen. This one of the biggest economic university on the world. And they have nominated me as one of 200 leaders of tomorrow worldwide.
So I was able to go to St. Gallen, and there were young people between 20 and 35 for the whole world. And we had the chance to talk to the leaders of today. So I had the chance to talk to the president of Switzerland, of course, so Bundesrat of Switzerland, to many presidents for other countries, to CEOs, the finance chef from Google and all this stuff. And I thought I will be the only black guy there, but there were a lot of young black leaders of tomorrow. From the 200 leaders of tomorrow, there were about 30 were from Africa. Yeah. So I was really happy to see other African people there fighting for the future. No na ya hwena yina so ehu ya de nyina Mr. and Mrs. Adwoa nana echa Oyiakwan onu ani nua bema oni ne kuma omufu Germany omoso ede omoni munyam abeta adwumadi ase emra ye nche ho no ye besre ye mofra no abra omoso ebe kire de omunim ene de omoso Mr. Ade Taxi Union Chairman onososo ewa ha odi ne nimonyam ebe tai na nature Oyiakwan echi yo suma adontin hima onoso ewa ha nana kan diaspora council Switzerland onoso wa ha say ono oyebroni na modemonsem ode no mo ya de nyina ofi Nigeria your best will say please come forward for everybody to see you with clap we do appreciate you madam you are welcome His Holiness Priest Emramania will be a brave grana papa do grae. A brave grana papa do grae. Midinte Obapa a chaya boa. My name is Mammy Bekai. Matuni didn't say Asante, I'm ready. Asante, amamrefe. Asante bema nungam fok kudrofwe. Asante obanwe fefwe. Amamrefe. No abodin fatao. Wanu bodenchra sukeshri. Nanzo ukude utre washem. Na isa ahuduonti. Yebefre wasante. Obri komfu anoche ni nana say tutu adaroma udisi kadraye wa shensu die ene udishie na necho Oyiakwan nini toma wa Santman Union Switzerland America iwo anukwa ukasemre na emu abibo supatao uye yansa kwa sen madrima sansu na umiani ukente nuntuma hutu aufra watuman kumansem wanansisem unyumkro ni watu wani nachre wamamre ntremu unchiani mwisi wochre wamamre tifi le wamamre na fonsu de akoside okude ni apasha huto etwahoshia ene ubedra yase wodi shey kanfuo wamamrefe no abodi fata wampa anukwa asante wamamrefe piao Piao, wanu hwam.
Yefre Asanteman Europe President Nana Tufoche Bafo Asante mai, asante kotoko, uku abim bema, asante fo oya, asante fo oya, Asante kotoko. Yo nananom. Nananom ahemfo. Ani nananom ahemanom. Ekuo bebre etitinafo. Yemianom eko ahodo a mowo Zurich na Switzerland mamu hanom. Asante mai adehia ye wo ha ene Ghana mai adehia ye wo ha nyina. Medentia emo odin in the free Asanteman Europe Executive Council at the Ebremo. Asanteman Europe in Sema Yebeka, a board chairman, Nana Eko Bejisi Primo, upon Semino Bebriso. The Mebeka, a Yasma Maker Trade, a Switzerland, Asanteman Union, Emma. If it is Yeno, a decree mopi. Any dua Asanteman ewa ha na nature tenase na nanom tenase ini hu se Switzerland sumbi ene ahotoman ena ye kasa yi Asanteman Europe edi emfie Asanteman Switzerland ye de nature etena so edi emfie num na sa emfie num no Asanteman Europe ye free ekuo nwotwe akoduru ekuo edinsia ya tomatre amayamai ahodo edumiensa so. There were 16 associations spread across 13 countries in Europe. It moments of Asanteman Europe. Nananom edikanfo eyebi. Na yen abaso yeto aso. Ene nature atena punyo iso emfiensia. Ne nhihye yepa ene ne niema pa. Ena emfienum ena amaye ehunu sei. Yenyina yenim sede ope amamre. Die yepese yekane se nature yema utiri nkwa. Asanteman Switzerland yema utiri nkwa. Asanteman Switzerland yema utiri nkwa. Asanteman Switzerland yema utiri nkwa. Nananom Asanteman Europe yeka ye ho abom edienti ne yeka ye ho abom ya chichira asante ni ada asante amamre edi ye ba ha ye hu ye ma ye nananom se eye nokore Switzerland fonso oka oho na ma kire ye ma no amamre ene amanie na de ebesre Asanteman Switzerland for say mofa odo ene bi akoye ene abutre na monfantai ekoi empenifo ene mohima echi Asanteman Europe ye kan ye hobom se ye kopwa eduma bebre ewo Ghana se boye ni ekoye chia COVID eyi no ho adi Asanteman Europe ye kopwa ye mama boss ne se Switzerland mutintima pa mopwa ema yetimi ekoko saya de no ewo Ghana mo miemo yensem ema Asanteman Switzerland for ene enhyiemu a yehyiemu wa hai Asanteman Europe nyina nananom ene empenifo yaba ye betai mochi yesrese ebre bia na Asanteman Europe betonsa afre Switzerland for no omra the entire Asanteman Switzerland abeka Asanteman Europe hono yenyina yennim ene me san agina hanoma na me da na di a kire dodo nyina se ene hyiamu aye ye di esiesie kwam afie da ye nima aye ba
Asante a wo Europe nyina ye ka bomnia ya afahye kese e wo Düsseldorf ya to be Düsseldorf 2024 Asante man Europe afahye enti nananom ne adofo a ye hye mu ha ye tun safre wo bia se ebre no so a omra na momebo Asante man Europe echido na echa ye ma utiri kwa ye ma omoni yo bosumi etwa mu ye nyina ye hu adefefa esi wo Ghana eye wa watana kunya wo hima baako nana ama konedo wako ama yedena kodi ayeduase koso hima siza na mai ya mamumu apiafo ekuma ene kurumpanifo yebo mabaso na yebo na echaso abaso no na yedan yeni akohwe ebrebia ne yebo nananom ahemfudin a ya na yenta enka nananom yerenom ene yebo ahemaso din a yenta mo omukununum din nanso se oba betimi agina edom anim na wadi sa akon se ya na sebi owo kokoro bi a odinity eto so a odetwere a woje adwenkyere wo to momiamo yensem so ema eye yenia na nakunu Asante man edamase awusuafo medema no besi hano na yapoa dwumadie no so medamose Oh, it's a money. My papa, president. Nana Adwoa Oyiakwan. Nana 1. Nana 2 there. Nana Akyaa.
Mr. Money, and then I don't know any half for the dress. Yet, not her. Your friend royal ladies. A year and I do a charm. Oyiakwan, Nema, and a year. Yes, didn't fear no more. Royal ladies. Yes, it to me, Giant and a on in a tranquilla. Yakita, I did faith. Mama, you know what's tranquilla. Your presence, I did love. Oh, yes, Ah, woman, oh my idea, oh my idea. It's here will be now so I don't know.